Awurade bɛyɛ biaye wɔbayɛ kom na wode yɛti brabia meka ma sɛm sɛ sɛdeɛ wɔ bɛma ba rema Joshua dansa so ko jalala wodi agere to asuna ba wɔfrɛ nana wɔse kuntu kuku jamana nana no ba wɔtutu mirika pa yase wɔtubura ya fa ba mo no ewia se kalisi ediosia edisi kafra ba tan ne ma esiekire nana no fie bo akwa bɔnti kasiem wawura kɔka wɔ mo ne sika sibre akoma tuntuma na ne ewuo akokɔ fufu akoma hyɛ ne nso enyansafo a mo ne kɔhwɛ no mo kasa mu asuna chimana na yade ampenisi ya fa no nkɔma wɔ kɔnfoɔ ɛnyɛ sɛ wɔ kɔnfoɔ bɛwia no na sabia sɔn sabia ku a asuna ne ano wɔnyɛ fɛ no ne ti kɔ ne ti sɛ obi anim esua wɔn papa yɛ bo a yɛ bo asiama fɛntɛ fɔde hyɛ bɔ de adwene tɔ pɛgya wotie hyɛ kɔm na yɛdi na sɛdeɛ wankasa wura bama Joshua wɔsiw nie wɔse ɛnyɛ mɛ nyina ne yɛ wawɔn ɛnyɛ mɛ nyina na sabia buru sabia sɔmpo yɛ wawɔn a yɛnyɛ sika ɛnyɛ mɛ nyina na sabia yɛ wo a yɛmma yɛ nhyira ne atɔm nanso ɔno ankasa de dabiti wɔbaa pɔne na yɛ wo adeɛ ɔbaa pa sɛ sɛ deɛ wo na sabia buru bra papa tɔ fam no ebusua ye wo amame ne amaneɛ sɛdeɛ ɔbɛma ba ɔne ebusua ɛbɛyɛ amaneɛ fɛ ɛna no pa adesiɛdeɛ 24 bɛma Joshua wɔbɛkyerɛ ɛnwumere yɛ tenase na nomada woma ɔba pa tenase wowura se yɛwo sɛ nananom to dwom kuro bia sante kɔtɔkɔ na de hyie nananom ati dwom ne sɛ nti amame ne amaneɛ kɔ soɔ sɛ nananom kɔ ayiase a yɛma yɛ nsa anaasɛ sɛ deɛ bɛnyɛ nsua sɛm o nanso amame ne amaneɛ kɔ soɔ wokyɛ bɛbom yɛn na ɔde hyie bia nso bɛbu adeɛ di ka no ade ɛyɛ nsuo amame ne amaneɛ kɔ soɔ wowura wo da pirikyi se sɛ nsuo de ma wo ɛyɛ nkwa nsuo ekura biara nsuo ne mu no na sɛ kuro no na sɛ bi animu na na yɛ hwɛ a yɛ kanta bɔ ne aka nsuo bi sɛ ti yɛ nsuo pudo mienu baba pa yɛ bo asiama baba pole na wakasa wura wɔsi nsuo ne kyie na ahoho ebu wo no fa so wo mu yɛ wie ne se yɛ ne yɛ ka ne sɛ na no kɔ yɛse a sɛdeɛ wuru sɛdeɛ so anya do amama ne amane akɔ so ɛnsa de ma wo mu na wakasa wo na brichi brama ba wɔkyere so mene soro wɔse wɔkɔ abokyere papa bi sansan a edikai na namada roma sɛ wokɔ lande na wokɔtɔ a deɛ ne kai yɛma asafoa ɛna ade akɔbie wokɔbie na woyi sansa no a deɛ obia no wafa safoa no ɛka ho sansafoɔ wei anasɛ ɛnsɛ wo ne boɔ dene bɛma James wɔhyɛ ɔka me nase ato so tais sɛ sansan na namada roma wɔbaba to sansan fa so nananom ɛne adɔfoɔ a wɔtwum wɔ yɛwie yɛkuta yɛ Kaiser apple ɛda so ɛyɛ no nko yɛkura yɛ hwitrit nso ɛwɔ so yɛkuta ɛyɛ puma kola ɛno so ɛka ho ne nyinaa ndaka mienu yɛnya sɔfo mo yɛ nsoa ɛti ɔba pɛ ɔba bɛma yɛbo asiama nneɛma deɛ nyinaa fɛntɛfo de hyɛ wɔde adwetɔ fa so ma hoho a ɛgu mu yɛwie wɔma sɛm sɛ sɛdeɛ buru sɛdeɛ sɔn ɛna nɔpa no na ɛyɛ abese no na ɛmosu na ɛyɛ dwadwoɔ sɛ paapa da ne tɔn na sɛ da nɔpa no nananom atwa adwo te ne sua deɛ a yɛ papa wɔkɔ nananom bɛwo no bio na paapa yɛ wo paapa no ɛnkora bɛbɛfie so adeɛ nkɔda so pɛ ɛyɛ tɔfe ɔbapa yɛbo asiama wo dabirikyi ɔso wɔ no dɔ ɛnsa da biara ta deɛ ɔwɔ ha na wɔde anyinya na wɔde asɛ yie ɔse na koma wo tɔfe ɛna sapɛ ɔpapa ne pɔda fa mu na no madawroma sɛ ɛtoa ne sɛ no ne atwa adwo no ati ne suo deɛ a na no madawroma ɛna awie yi yɛnye tɔfe yɛ na yɛfa so ma hohoɔ ɛna no pam na yɛ osummerɛ ne yɛ osommerɛ enti ɔbapɛ na sɛdeɛ wankasa dabirikyi wɔ se mu nie wɔso kɔ ne handkerchief asante kasa mu yɛ friend sɛ afɔdoa ɛnɛma deɛ ne na de yɛ yɛde yi ayɛ yɛde apre ho sasa ɛna no
pay. Mama say, ye pen kontana so, ye pro ye ho sasa. Egui, so papa. Next watch never come na sorry. Na say osuati eye nidie, osuati eye nkunumidie dia. Obapa palena, we run the bush say, you could afford wa fita, madama, yes it ye, what say Yakopo Dumuya, ye from Coco ye, ye from Coco Yakopo, there will be an enya kama. Ye really, ye could tell your breakfast. Obapa, we coffee, anapa, a whole about the soon, Ukra, and as a Ura, the deputy, was say, New Altony, the milk, the Milo, the Sich. Nigga enta so the cap so wadawma o babidi wona mu wura de furu kom mu wura se be mu se bi no se adan na se na ade to ehiato se na e watere bi ko na se be mu se bi so ehiato na na ma trans kira fa esuma hobu a ebum ho ye wie ye se kuta ye mo papa bi yamwa ye tin tomatoes. Yes, sati, your docono, your yuwa, your plates, your fruits, a dasso, your pineapple, your proper, I nigga, a caho, your tissue, nigga, a dasso, set, and I know madame. Wabapa yawa, Japresiama, watching so many so papa, Waku, Wura, Bama, was say, Gio, Yamia Dumwa, and this year, one, Fasu Wumina, said your mother, any money at Yellow. You can't even see the video. You're not supposed to. What was I saying? Or say, Nasta, Secretary, no, Casta, a hammer, not a high buy. There's a hot idea. One Casaura, but Joshua say, let there be light, and then there was light there. And you know what you know. A super piano, a certain appreciation of Jesus Christ. Papa, can you say, it would give it say, it would be a yakama. And can you see the video? You could say, you would say your soul, your bag, you take away, and then you know, I can't say, yes, I did. I hope what we should participate. General, it is your media. That would be a man of IFM. I'm a panel, a super. Kemwa, French Fernando, you could take a double, a super, and a madama, said Obapa, that's also, Sadu to we, from Master Be Blue, and I don't know what tea password, now if I could have, then you come off, a tea, a catastrophe. The Kayan or see the bidder. What's that question? Ubakona, sorry, it won't be fool. Was the press at a soup, and that you are double pastor, who prissy, who papa get out of so bad, I'm already a money. You can see the end of one fashion creature. You can hear was it down. Oh, Mamma, I was for Bantima Papa. Was the Sabi of the Seneca yesterday? We began to send the class, I said, and it was true. So, Yago, Professor Yado, or Maria Pato, no fay and Shani United Diano, or began to say, you ready in our sassia, the year, and young comedy, the year, give us so Amepa, it is Obapa, which I gave for the company. What can you say? Atusika, Atogete, Atokash, Lajan, Ega, Kudi.
One TV.